why. Yasim sompa mani jeni akati apana unu warada sompa de asitine imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam yina ne kasebo bijisam ni ejasu sem yina sompa de abama sompa Nonsia Dikain Abo Sompa 106.5 FM across Suni Ghana this year. Yamamu nyina achen yamama kwaba sonko edeba omaimu nsama hodwa yabwa no se kase bokwanso yede ni nyina ebesomu enano pay na ensam no efri yatena ikese mu ewo dome Watermelon Street hadom say no na esan enam Sompa 93.1 eno so ewo Kumase afi ayiko 100.9 so ewo Kumase honomo a Adamfopa Radio wa Paris France wo so efa kase boni bia no pay Sompa 101.1 ewo Takwa 103.3 ewo Takrade Sompa Techiman eye 106.1 ena Sunyan enso eye 98.9 90.7 eye Enkranza Sompa 101.3 eye Doma Kingdom 106.1 FM Mankesim Fifi Mantemu wom so efa kase boni bi ene anopay udi koda no so Sompa FM wotie ka stream live ewo Facebook Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube no so Sompa FM live oko www.sompaonline.com my honso nsem no ya trocho dodo no agu hono a ubetumi anya bi na wakenkan na nana KJC Company Limited awodi adansi ho ne mapa aba edwaman so no wono ena asokase bono asne Jaws bread and pastries a wom de Jaws hot cake aba wom so eje tata 2074 T74 eno no enso aprapra kwemu e de amaye kama ena afa midima for herbal center so eno so ebo ye chidoma no peya yede kase bono bremo nseba hodo ayede ba ne ebedimu akote ni bi enie Ghana mampani ne His Excellency Yera John Dramani Mahama eba no akatuamu ensansam ene ahomegyemu ensansam a wanu betire mu sa single span structure no wacheche ensem bi mu afa ho osofo ya wo hye akwan ene akwantempon ensem so e de ababetu dwase project ahodo ye fa yakwan ho a enam DDEP wo suspend ni nyina na brewe ipuma kwan mu ama wo mo beto aso Inspector General of Police Ora Christian Tete Yehono wase posi emrantie ni bia bo wo mo ho abaso wabo wan mo abaso sanse wo mo di dwumason bi e de abo men China adehye beye aduonu nwotwe bi egina mra no ano bekwai circuit court aremande wo mo ni nyina efa galamsey ensemsemi hu Onyanyafo Kennedy wa hena kompro kwa Japan wo gina mu aprefranka tubredwa no ewo MPP amanyo kodi mu ne yire akopem otwufo atimo kwa ensem odi atodwa na buru pensen kokobo akwa ma wo de abobo yai bie esesa enwura bola ewo mayi emu se ekwan a won fa so di wo mudwuma na ma honidie ho nsem Sompa FM konkan omanfo no bi adwenkyere ene anopay mo beti yebekwa kopiemu ewo bi man so na nagidie mu eho ene yebekwa yese wan mu omkrakura tuo wo makopiemu ewo biaye bio aweho sem wesi no abusua no odene efri sa brace meduasa entemu ene ne obetena no pay wo kase bokwan so ADWOA ASARE enimedin mene Abina Bedu Adepa Kofi Abusuya yada se yada mu live ewo Facebook ne so ya Sompa 106.5 FM Accra. Yes, no share ho sisi like page ni wa share so
ama foforo enya bi ahwe wadwenkyere no wia na de ato no like page no e de ma ye free ensam no ase enura ana nate adwumako no wane mo de wo delegate conference e hyehye so na adwumadi na se no empanimfo ani tini atwotwo wura pepia nkoma ye so ma de badwusemu eto adonko ye wane ko pia se bi na enum na Ghana mampani His Excellency Yera John Dramani Mahama wakoye ena nate wane mo president ye ni foforo kora ora Isaac Owusu ade to the nim se ebra wonya meya president kora no na adwumafo pi ya wane mo mayi mu no wamo kasa echire mu se sa single spine salary structure no e wasempanimfo hwepa na wamo ye hu nhyehyɛ kakra e de ma wonam esansa wohwesa de etiatu hu nsam te etre hu nsam etia no a ebi ohwa no mu anu obi kura ye anu ne ho eso wo ye adwuma wo ma ye tete ni bi gu hwa no obi kura se me kura nkase ne tene kura kama register ne ade na numu ana Ghana mampani sei wane ne mpanimfo ade niyama egwakwam nhyehyɛ egwakwam sɛ de be ya sa single spine salary structure no wano betumi aye ho review kakra enti ne mpanimfo da wani kum sɛ de be ya katua mu nsɛm so bibia betumi akoyie. I remember that the single spine was introduced by the President Kufuor government. Negotiations are taking place, and it had not been concluded when Professor Mills won, and I came in as his vice president. But Comrade Joshua and all his colleagues decided that they said, no, we're not going to accept it. We'll negotiate with the new government. And so it took quite a while for the negotiations to take place. But eventually, we managed to get a spine that was working. It was not exactly straight, a bit crooked, but at least everybody got something, you know. And so we started paying the arrears and all that, and we managed to get through all that before we left office in 2016. Since then, a few things have happened. The spine is very crooked now, and everybody is unhappy. Everybody is unhappy with the spine. And so, of course, TUC raised it with us and asked if we could look at the whole salary structure again. And I can say that we're very willing to do that so that we're able to remunerate people better so that they can give off their best in terms of what we ask them to do. I think it's very important. Ghana mampani His Excellency Yesremu Sejata Ora John Dramani Mahama not some delegate conference ase no this answer me etuja Oswafo ya washa kwan ni akwantempon ensem so Kwame Gavins Agboja en wakansi sudua se project ahodo ye fa ya kwan ho a enam Ghana Domestic Debt Exchange Program DDEP e ba ye abandada na penso nam so ma wo mo etwentwen sa project ni nyina so no sesia abrewa ipuma kwan mu ama wo masan kenya wo ho bie mu a sa kwan ni nyina no wo mbehwe no wo mo atoa so awie na wabra wone nsɛmtwofo edi nkomo no wɔkyerɛ mu sɛ sikasɛm ne adeɛ kɛseɛ baako a na etwentwen project no ase ya ebi kura ye poku ase amasama kwantempɔn yi ɛne akwa kɛseɛ bi nso a ɛwɔ ɔman Ghana emu na wɔkyerɛ mu sɛ saa adwumadie yi Sino Hydrofo na akora de sika bɔtene ɛso asene ya atakora de interchange enso ka ho ye kasa contractors akopie mu ɛwɔ kwan no so a ɛnkyɛ wɔn ɛba bɛyɛ adwuma afei Ashaman runabout wa akosi atempoku stretch no so no eno so Sara and wɔn bɛhwaye no nti project ne de wɔn a wɔn atwen akye nyina no obia enya bokyere sanse wɔn asoma contractors ne sɛ animanimu ya wɔn kogu saa kwan no so no wɔn hwɛ nyɛ sɛ de bɛyɛ akoniaba ho nsɛm no ebetimi agyina yie ɛwɔ mai emu. Happy New Year to you, Bernard, and your colleagues at the studio and your viewers generally. Well, Bernard, the President has already made a huge commitment to the people of Ghana to improve the road network across the country. You heard him personally say that during the campaign and even to today, whenever he goes to meet stakeholders, everybody is talking about the need for the road network, wherever they live, to be improved. And I agree with him. So he's committed a lot of resources to this, to budget resources, the finance minister to read. That my job is to make sure that that vision of the president comes to pass. So yes, I agree with you. This year, next year, we'll have to see a lot of work being done. Fortunately, the core of the project have now all been awarded. It's time for us to now focus on the contractors and the consultants. And also, Bernard, one of the things that I'm going to need your help and the help of the network to do is to monitor contract to make sure that whilst it's our responsibility to make sure we specify and insist they use the right materials. Ene ya yekoti esese eye oman suafo ye osha kwan ene akwantempon ensem so Gavins Kwame Agboja ene wode sa ensemi etu eja
Openia wano oye omai posi ejumeko no rempim esiedu General Inspector General of Police IGP asem na making Oru atete Christian Yohono wasene mrantie bese eduasa wanmo boadwuma son pa etie ho behia se nipa ya ade a wasaye yinti ye bo wanam abaso na wo promote wanam wase uhwemu asede ebronyan posi ejumeko no wanmo sachira wo mu dwumadie mu kakra na emiamia bi wo mu ginaginaye afei wanmo ti wo mu gumu edwa ahodo so empotam ahodo so no emrantie yi ayi wan ye mu kopiem wasante mantamu a wanmo ebo adwuma ye kase obi aye committed ewa adwuma na wo ye na kyerese wo mu de wo mu nyina hye adwuma nim wase nansan yi a ye di bronyan ana bia ye bia no no ede kantanso no no ewo police barrier kyerese kantanso asankare police barrier ho posifu a wase na wo mu gina ho wo mu nya bus bia akofa adehye pii ye di wanam ebepie mu ewo asante emantamu ene ne mpotamo na wanam stop bus no wanam hu se AK47 etuo ibi ene nakodi a enu no edi ewu eyeye wanam saka eye etuo 2600 ana afa wanam hwehwe eye bus ni mu nyina no ohyenkani anu wonu atwi hyan no wono so ne hyan no asiana ne seat na se no wanum enya life jacket ya na se bullet proof ya aposifo yi ebia wanum ukọ baabi na wo mu ukọ biaye bia wanum kwakwa bo ba age ba ya wanum hyei na bo wo mu ho ban afiri se bia tuo beka wo mo am wo mati na nam se do no eno so wanum enya bia ya kyekere no wo bag bi mu ede ahye driver ni seat no ase na wose ebra wote sasem ya na ne mrantia ne bo no sama ne o se Maya Juma Song Pa Ebidin any Chief Inspector Timbim Japan Solomon and afe Inspector Safo Edu Daniel le Corporal Said Frempon one also eka hobi any one more kahu one more dos nipa makoma kwaduasam and asabe yabo womo abashi Ghana Police Service say one more sabio wamaya wama dress wa mama Ghana for ya hunto yen na yensam ye ni mu fifire ni enya kakra na wanum so mfa one day one night na wamu mefa nkwa no wanum asode wanum so a wanum ehwe se bibia betumi akoyie wo bintumi ntete ye Ghana for da ye ninkum ebio so abonefo sem we ema ne homne so wo mayim no wamu special team a wanum te ye no wamu bo wamu ehu modene pa enkankan bronya mu esansan ka bo hansa afi bia ye di bronya abenwane so obi atwa obi bag obenhu asan ke quarter 31st night ade abechinke benya news wa kan sa sanse ya lutu amanfo enso wamu modem mo na adwumade ne Ghana Police Service ebo yenti aya yante sa ensam no dodo sa echese wanum ebo wo mo modem pa sabre Inspector General of Police abo emrate yabaso a enra wode krata epiedwa yada ne kira no pay ede asomo wo ensem foforo emu no bekwa Circuit Court eko asetena enra na panyina wotena dwam eyewura Isaac Apietu waremande enipa aduasa baako ya sa enipa aduasa baako no emu aduonu nwotwe eye China for enemu miensa enso eye Ghana for na wotwe mienu ye wom kwotwera da bampuna chi na wom samra ne nyina ene se wom ebeye galamse ewo mai emu na entansa ye de abom ne se wom namra kwan so ne ba o mai mu sanse pramprama forest reserve ya enono eben oben ni oben community ya ewo Amansia Central mensinim wasantemantemu en won kodi sa adwuma no wo ho na kodubofo ya wodi asem nanim ya Detective Chief Inspector Eric Chum wono na de tu dwa se eye joint operation bia Forestry Commission adwumakuo no na afei bambofo ahodo bia wo bekwai mensinim en wo mo ka wo mo ho bo mu ekodi sa adwuma no na ne nkyeremu a wode ba ye se suspect no wo mo kohunu wo mo se wo mo de afidie akese bie akwakosi ekwaye no mu a chese gala no ehu adwuma en wo mo eye na Detective Chief Inspector Chum ensem no wo se de asem no sifate ne de enya de a wo betimi akasa sa nipa aduasa ba ko no a emu aduonu nwotwe 28 ye China for ye so oba ba akokora wo mu wo ba besia ya wode chese wabo ne tu brazia ya galamse adwuma no en wo mo se wo mbeye wo mai emu wo se na wotwe mienu wo mo nkotwera da bampunachi no wo mo nyenhwehwemu se de beya wo behunu no kura ewo asem tinyame ya dom a bosume ya ye wo mu yi ne da etoso edumienu 12 January en wo be sign wo mo akwakọ gina court no anim na wo ma hye edi wo mo asem
Abusia wasam foforo mu no akato ne bro na MPP amanyokuo wanom ekwesena nim na echi ahene ne yesi ahene a wanom ewokuo nim no wo makoyi opani a wo benya ne mugidie na wo mo adadwe ne ho ahu se 2028 obetumi elidi Ghana e de akobɔ asase so wo flag bearer no na empanimfo enum wo muguso a wo mbonto a upie mu ewo pani ba ko a wo no 2024 wo gina mu bie na so amfo ya fa ma no a ononyafo Kennedy wo hene akomprekwa Japan enkane ase central emra hye badwani no wamu ekopie mu ewo mfimfini emantem twifu atimokwa na ne yere wakasa pa ne kasa mu no na onyonyamfo Kennedy wahena krupa kwa Japan ne yere maame Christiana Japan etotosra adehia wanmu twifu atimokwa ekrosini badwane mu sei se entahera tamienu ekabo mu aye bopeme enti obesra grassroots wofo a wonom ewon potamo se wom nka wom hummom esansa praye wo hoyi uyi ba kwa ebugen ukabo mu a edene se obetumi abumu ebie nso obetoto asra ema wonom wo hose wom nka wom hummom esansa ma de wo mu aye esansa ye ne yakoye no futabra ba mansa nyina anoma no ema se yesi yoya na eche se yoyi ye ne etimi bu asofo mo masoli gina ye ne etimi bu aso gu asole adema asofo nti ye ka ye hummom ni nsem ni emwa ene etu ho ache adwuma a waye ama central ha unhu ya me sure say watibi 1992 obeka party no ono abo ode na ho oden ni sika ni moja na koma saa na otie oya ade a ode ni hu nyina shem efso yo bi a ni yemye ena ya nipa susu bia ho ehia no se obaye na fosu hospital ode check bekwa akoto wo se obia oyare bia no omonhwe na omontim film no oya na odwene ye nyina adansidie bebre ewo ho oma wahwe omudwa oma wahwe omoma school machines are all tough for hospital tumi bia nkura no bibia wo bia odwene Mami wakasa ye eye Mrs. Christiana Japan ononyafo Kennedy wo hene akomprekwa Japan ni chocho mucho na yere dofo eno no wo bontoa ne bidi ata ni kunachi esanse yesi every successful man there's a woman behind enti no chufu atimokwa abato empesua so eno kopie ya wode sansemi etudwa ye kai wo se aha aye SOMPA 106.5 FM Accra na Ghana for enedi afutuo eko ediama womu a womu chi tricycle ya womu de eye bola ho adwuma abobo ya afo na womu sesa bola nwura ewo afiefie mu no womu ekotugu no yesi womu adwuma no womu ye ne de nka ne kwa so ano no se efin womu boa ma efin nanso adwuma no a womu ye no womu akọ womu se atwa mu ho no womu de efin no abegu ho womu kire se ebi ho mo aka na ayaye no eye ma womu hunu sa ye mawu no womo sesa bola ni gumu saa eyade bi ha dwene enti sa ko betimi asesa sa womo niema mu a anke betimi aboa womo kyese de ye bufu kura ne se bu ho mo aka na ye ma na bola ni hwiehwie gu kwan no ho no aye ka no nipa no kura womfi ene ba bi ebehwie gu bia se kwan finfi so obi dan achi no womo agya no wo ho saa enti se niema betimi aboa mapomden hu nsem akoso e wo man mu di a esese womo hye na womo adwuma no womo timi ye nsakire kakra e wo mienti wo manfo ni bi adwenkyere ayema ekwa na yigu ba wie na pampers nyina na yegu ekwam tantanta wi ozo a ofro bepa ntimi mfo na ehwiegu so a wonsisa na ogya okwa na no bohyen ebi fro bepo no ekoko hwiegu ho no ma wosisa mienu pa ohwe a obi amara pu a watunuka akwa mo boaye mo emze mo boaye de nso mo san ehaye no kore na ese o mai ese 2026 yesi sane kakra toda nam go slow mu kura na abobo ya bi ho no ma enye kama na ofa bola na idi go slow mu na the cent antantan be kuro nim enti engebetimi a sade wo sifa o mu sifa no no mu fa no sade buroni ne eye ne pepepe emaye wei eye Ghana fo bi na yete wo mo adwenkyere no na maneboyi yensenchwe ni baba bedu na edibai SOMPA 106.5 FM Accra anopa no nsia kasebo ene yeda so aye kenkan ede ema wo na KJC Company Limited na dawroma ene yeti baabie wode adansi ho ne mapa aba say ye nadoa say ye plywood say ye building wire say ye cement iron rods roofing sheet and chancing penchansi a wode bodan so a ebeche enchansi ensuo to ewiabo a empa utimi hu obi dan ya boss 1 year 2 years na so apa ye fita wankoto ewo nana KJC ho pe enchansi papa wode bodan so ebeche ama wo
na ɛdan no atumi asi hɔ ɛngosrɛ da no so nti ɛdan no hyɛ ase abɛwie kɔtɔ nneɛma no wɔ hɔ na aba abɛda ma sɛ nkra ne kuma sɛ branches no deɛ bebree kwa baabi a wobɛfa biaa wobɛhunu Nana KJC Company Limited ɛwɔ ɛhɔnom number a wobɛfrɛ ɛyɛ 0204 355040 0204 355040 na kɔkɔgye wo deɛ Just Hot Kinky ɛnoa ɛne edi dwuma sɛ wopɛ dɔkono a ayɛ mɔton ayɛ kama mmerɛ dɔkono a wode yɛ maske a wotimi sɛ wonom a sumutu koraa ɛyɛ Just Hot Kinky baby a wɔn yɛ no na ɛhɔ te ɛyɛ 3 Ghana cedis pɛ mu a moyɛ dɔkono tɔn mu nkotu wɔ hɔ at 3 Ghana cedis na mo nkotɔn program bi na ɔyɛ na ɔpɛ dodoɔ de asɛve wɔ hoho a kɔ Just Hot Kinky hɔ na ekotu bi wɔn dɔkono no deɛ ɛyɛ kama kɔso bi hyɛ na wobɛhunu sɛ asɛm a meka na sɛ bia nyɛ nkontompo wo hwehwɛ wo makyira kwan adɔme commercial bank n'akyi hɔ ɛhɔ ɛna wobɛhunu Just Hot Kinky wɔn a yɛ Just bread and pastries no wɔn a na de Just Hot Kinky no aba 0256 06 8832 0256 06 8832 na wudem Tontina 74 yadeɛ bɛ na ɛtete wo kane ye nanum dudu anu wo mo hye enom utimu hu ma mepa wedi 60 years nso nam a ahoɔde ekita na asafe no wenya 25 years ɛyɛ Tontina 74 na wo mo nom ene ehefa na akɔ akonya adagye akɔpɛ eyi pot no bi no wahye ewom sɛ wo nom pressure ne dɔso ni titu kura won kran ha de eche sɛ anu ɔhye enu nti na Tontina ya ye ne sɛ ensuo ɛwɔ bottle mu ye de afa mfidie mu abɛfo kwan so ne esili ano kama bottle no kura na adɔ ko kɔpɛ bi ne nom yadeɛ bi ti sɛ hepatitis B obu hɔ no masɛbe adeɛ nkyie ba ekuro bi abɛda ne ho no wako entimi hu kɔpɛ Tontina 74 ni bi ne nom o blood sugar na wɔ soro anasɛ wɔ form too much sɛ ulcer sɛ menstrual pain ni nyinaa ɛboa boost immune system no nti wono mu asa nyareyɛ ya mebɔ bodin ni ade obu ana na se atata kwa ni nyinaa no emma emetete wo nipadua no FDA4 agye atumti wono mu a ɔhaw bi ani hu wo a wafa furu anama akoda nufuo ana oba onipa bi a wunya mfihyia no dumienu 12 years ekɔ no wo nka huhunu doctor ansa na obenum bi a wanom pharmacist baby a eton nuro abusu setam enkran okan shi draglin okɔ a obenya bi wo hɔ Kumase Ashtown enafe Colina Keba dodo no a ɛwɔ 0246 073498 0246 073498 ana 0501 628931 bronya ya yekodi ye ni new year manfo ntimi ani bi sanse yade ama wo mo kwan yade ben ana ama waye mobo yade ben ana aka wato se ye stroke mu buye yade bi usisi wutena se obesore na ye problem diabetes mojabroso esichire yade kidney hu hawo mepacho medimafo heba center Dr. Time da so ne ye kamfo no ede ama wo wokɔ medimafo a yade bi etete wo doctor betu ase wo de bre ebeto so ama wo yade no adwane koraa enkra poku asema yera ɛhɔ no wabebie ne sese kɛse ɛwɔ hɔ no mu a uduru hɔ no mu ade poku ase station ho taxi rank ho uduru hɔ pe bisa wo mo sɛ okɔ Dr. Time da so wo mo de obekɔ akosia ya asabe na no say santan Kumase abuakɔ agogo wo mo ne aban school no ɛna edi animhwɛ for Dr. Time da so 0244 774282 0244 774282 and 0500 72 7215 Yumekoi adaroma yedane ye ho na yaje aboafo nkrato ne aba yeba yebekɔ amanone 10-point homeopathy clinic. Ghana had the obi enim sɛ ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema wo huni ye etu asia. Na eye end-point homeopathy clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra end-point homeopathy clinic na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye end-point homeopathy clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby
na adwodwo kidney problem prostate deɛ ɛyɛ endpoint homeopathy clinic kumase wobɛhu endpoint homeopathy clinic ɛwɔ kronoma boy here ɛna akra ha nso so deɛ wɔn mu gyina mu ankasa ɛwɔ spinters bɛbrɛ friend share signboard no woduro na wobusa sɛ wopɛ endpoint homeopathy clinic a obi a ɛbɛkyerɛw frɛ endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 endpoint homeopathy clinic a wɔn dɛm fo Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra adan ɛna nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ɛbɛso yɛn we de wudi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ɛna de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ɛna ɛyɛ ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ɛne akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakɔ hospital anase lab ameye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o peta meba mixture enu dudu atu a fo ani kyerɛ KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu mona ko junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adane ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum SOMPA TV Emma Aketiapa Abusia Emaketiapa Yekobu kasia ni komu se pen ewo BITMISE na Nigeria mu eho ane edi wudu amania efri ho ba nyede ye nyina ye nim se na sen de asis wo Nigeria memo no aya na akwaye asefem na Niger state wanu mu kire mu se ekura ba ko bi eno no edi kasunwan daji wanu mu kire mu se wo mo na forest bi ben sa ekuro ketwa no wo mu se enkofo a wo mo titi moto so ekura akodie ebi kura tuo ene de keka ho wanum abebo awura eye market bi a eben sa kasunwan daji empatam ho na wo mo bowura ho na wo mo hya ase se wanum efaya ene yesoto we ne ebeduma gigigigigim ne yeshutu bi wanum wieye ansohwa wo mo lutu wo mo ewieye esanso ekidnap adehye bese aduasa na anumu ene opani ono wakasa edema posi adwuma ko ne fe no no ewo ho ene owura wasiu abiodon wadi atudwa kire mu se ne wo mo tin wachiri na just state ho wohwe mu ewo mfimfini fam afei atoye fam a na wo mo tese sa nkofo na wo mo susu se wo mo ye atuate dom no na wo no mo adi dwuma bone ewo empatam ahodo na wo mo nim se ebebo apini wo mo a wo mo ewo kasoan eye daji ho na so ade na ben wo mo wo sesesei enye se aban NTO aban ete wo hu de ekoso esan se videos ni ade a etwa gonu hu enso wo mo de wo mo hu se aban no eye hu bibia na owura wo kasa de ma post adwuma ko no eye wasiu abiodoni ni wo kire mu se wo mo kidnap nso ade etwa wo mo nso no mukura ne se na yesa so di sika botene eto utiri so ese wo mpanifo ana wo abusuafo ewo sika seyi a yamfa mejo o se ya bone fosem na wo mo toto sere posi adwuma ko no wo mo nko a entumi nye sanse ba akofo awura dura ye egu enti no aban ne mo ne ho so na wo mo na wo mo ntumi emo ban enye ban sanse wo mo susu wo mo ye atuate dom a wanu ma bewura mu ho no mo kura tuo ene akode na wo mo fa mo sesese ye mo fra ba bebie suku enso wo mo nsuru gujam esanse ebi mo aye tukotena obi aye wo no awo eye kasu wanda ji ho aya tete ne ho sese wonte ho esanse ehu ni suro na aba wo mo de si ye ewo St Mary Catholic School o sei no enam so amasese o mabie school kura no wo mu se wan mu bia ma mofra akọ enam kidnapping issues yi na panifo abo amane a kire mu sese owurate ne bu wada wanyane se otonkonso a wanti dani esanse de yakoso no mu hu na ho keka ni yi a awrehu semi every Nigeria Niger state kasunwan dajimu eba enipa duasa eno musu se ye kidnap o mo ena no pe yada ne akyi e de asomo Ghana de hye no so na yegina na no pe ye de kase bono asinsema hodo a ye de ba ye ne bi na de di mu akote ne bi ene se wo sofo ye o hya kwan
ɛne akwantempɔn ensɛm so sɛ road project a wɔn mo twintwɛn so ɛna mo man sika sɛ mo ne nkɔ yi no abrewa yi puma kwan mu ama wɔn mo bɛto aso Ghana man pani His Excellency Yera John Dramani Mahama de atojo akyerɛ mu sɛ wɔn single span salary structure wɔn din wɔso no wɔn atasɛm desa so ne nimpanimfo ɛbɛyɛ ho bibi bɛkɔ circuit court wɔn remandi enipa aduasa baako ya China de hye aduru no nwɔtwe na Ghana for miensa galamsey ɛna na no wɔn yɛ IGP postimu rampem esiedu wase ne mrate be se duasa adwumason de won mobobi into wa promote wonom na bi eka ho amanono de ye ko Nigeria man ni mu a ehon so de free hon mo ba ye de ne atwire de emamu midin de ADWOA ASARE ABAKAY mene abena badu adepa kofi ye dane ye ho na face afo kantanka de tip off sports no atwa so wi a na fe Ghana today ye de abrel